na de to so bi na mra wo bie no wo pagya nani na kyese mame na ete ho a waye fitai esu kwatwea no afa ne ho nyina mame no wapai aye fitaa ehɔ na papa yi bo mame mu na wo pagya no ede ne ba bonten efrei epe mmoa ema adofo ne anuanu mi ba ebeboa mame no ene dai mame no otiase wanya ne nkwa enam ne suba mpa bia na oda na dinti enam sele mame no kasa nipa hunti eda no wan kasa obia ho no wan kasa wawemfo ne ho no papa no ahwehwe na kira kwan masampa me pese me ka kire wo nyina ne se kasa nipa ho wate sirichire nipa ene dai oba awarefuo bi mu a omoda kete baako so nanso kasa abo omo se de dwonso abo akokɔ woni wo yiri na tifie enso awosa wo chia no kasa ne ho woni wo matifie kasa wo mo ho chia wo ma ne busa wo mo sede wo mpom esibi etie sa pepepe na baabi a wokɔ no kasa nipa ho efisa wo koduru hɔ na asɛm to wo a enipa wo hɔ ne bepagya wo abrantie bi ene dai ni suku a wokɔ papa no ohu na wo chia na ode ani die ma no sa papa no ye suku panyi pa enam sɛ de abrantie ne da su ban payi adinti woni ne nya ayonkofa na da abrantie no ebepe suku no oba na sa papa na de tie adwam anu nti oboa no kasa nipa ho enchia gini pafiri wo hawmu enchia gini pafiri animguasie mu enchia emani padasani di aduane a wanto medin adi teacher Opoku enchia so wonfaso bebre enu nti na ene dai masori a mechia wo no bomoden di mechi na yensua bebre edin no eye teacher Opoku abrantie okọ TikTok wa eye teacher Opoku 1 sanso na eye YouTube nso teacher Opoku no ene wo ho woko eye Facebook wa eye akan proverbs bomoden di mechi na yensua bebre ene de enchia ena mede bre wo makrao nyame nka ho nyame ya adom a yebesan ehia bio.